Please subscribe, like, and share. Yadi awrahosam kaka ana yadi bremu nya brema ya yefeno Emmanuel Abuaji adodona efeno aruma ofenetia yesi ofri utimantenu a ewo rawa ani aposukubi onu nuanu a ewo enkra ha se omeko Labadi Beach akoji omani kakra nanu kwesiada 16 February ya na omkodu ye no na mo yese omedware insu no kakra mantie no nti omoto insu yi mu a mo gusu dware omudware ya na nya belema Emmanuel Abuaji yese we dware ya wabre nti no obaba abagina hono kakra awo insu no nti opie insu mu bagina na home ewo insu no na ogosu chiwo na omekwa nyanum no de omugusu ewo nsuru mu nti yese obesan akodware nsuru ebim nti okotomu na okono na ofa ade a yedi dware nsuru ibi dodo na afa no balu ibi na de kotu nsuru mu no de dware so na balu no so ahono hare nti yenya bede makura balu mu na balu no de no eko nsuru imu yi nti omo a onu mu dware no ayese omeko na makoye enia bereman emwa na se ometini ayinu afi ensu mu a nti omo ye bibia so ometini ayinu afi ensu mu so omantini nti omo yeso meba abontin na omo abepe emwa afi ahobambofo a ewo awanu na omo ba no mo hwehwe omo ye ya mo hwehwe ya omanya obia mano anya omwa nti na afi ayeden nti mu gusu chintin pachawa na mko nyam panifo bi wo ohonom a omode omasam to manim na panifo no saka chiro mo se sana te dia omo bajo mo eye 50 Ghana no ma ko yi omunya no amomo nti awa hadaswa na omode fika no emomo na so because of na omo pe obi na wayi omunya na mo bere yanso mo ni obi nti na omko du hono na omunya bere ma no Emmanuel Abuaji die na so na yero no oyayi nyame die nti omuye ya omantini anhu babi ansu ide yemiyi efai bim na ya omuye se na ade efa omuye se omabafie nti ade tie no omukwe na insu ide yemi abedman ababato insura no a waye enyame die na eye se ene esem ko yibo eye apolitifo nso amanye no matso ne asi nti apolitifo nso befa amuru de no ko eye korebu ayresabia na mubusu hwehwe mu no mu se eye awudru kakra ewo eye abrantie yi emojam anase emu nti apolitifo eye asemu mu hwehwe mu din na ekoba ya eye yenya Emmanuel Abuaji kotonsu mu ye na sanko ba ya yenya Abuaji eye awudru esawo ni mujam na afi o ma fefe omo a oni omukode na fofo ni nyan mo no koyi na o ma fefe omo a omugusu etutu omo ano nti ne oho bia a ewose de bre adofo eni efofo ni nano ya fanka mo bia da de pani ko beto fumu a ye de bre mu ne mahuna ekoso na we de me se kan bia mo se on subscribe to channel we ya me se subscribe na share na obia so ntimi hu na ekoso ewo otiti so bre mo ati. Please subscribe, like, and share.